Efritete ena oduma nkoma ball asante okofo krobia asante kotokoni enam na mamre na mane kwanso na chichire asanteman efri yewura opemso penso konfo penso ade chichire asantema asante kotokoni adi akwa ba besine opemso radio ya ba bepiemu okumawu enyina ni mafase soronko a ekoso ayatu din papa nampie na afase eho abakosem ewo ho abra krobia asante kotokoni yewura na ase tubedruye na asante ehye danchirase no mudi yasunti yewura eyese obegye ne ho afri danchirase ne kwa wefa so agye ne ho afri danchirase no ayese ko ena woko enam se yewura na ne yonko ene komfoti enhyehyeye ba ya ne se sansa na asante ebedi nkunim ewo danchirafo so no agye se nananum bi edomo ho aba afode ama asante edi nkunim no ena Barima Kumawu hine Tweneboah Kodua sori se ode no baba afode ama asante edi nkunim ama asante agina te Barima Tweneboah Kodua de no homai se ode ba afode ama asante edi nkunim na no emu ena ma asante di no free danchirafo so a okokon odi nkunim na no emu na yewura se de be ya Barima Kumawu hine ne di anyere ntino yemfa da bi so ne ndi afase ne yemfa nhyɛ na nimonyam ɛwɔ nkoden akoma pa oyi odosoro kwadie ade kyerɛ asante ɛno ɛna yɛto ne din Barima sɛ be ne papa nantwie abɛyɛ afase a abra no abra ne bi anananom tena se ɛsefa ɛkai Barima de ɔyɛ yɛ de bo asante ɛma Kumawu ensu eginaye to opemso radio opemso tv abepiem Kumawu a ɛnɛ afase ɛbɛkɔso nipa titiriw ɛna ɛba ha na yɛ nyinaa bɛka bom na yɛta Barima Kumawu hine achi no aboa ma ne papa nantwie afase a odi ayɛ kama paso na be ha dwumadie dodo na ene bekoso ewo hom ediga ka kye se enam se ya afase sunkunti no ba bia sabi nantwie no bonyina no yebekɔ na yakodi nkomo ahwe ekwan faso a sabi manfo nyina kabom ema nantwie no se we pre aya hoɔden so bisa asante kokon wode ani bre ene kokon no wode akoma pa ene opepa ene kokon no odi aye dentrafo so nkunim nti abepiem Kumawu opemso radio opemso tv de bekoso wo ha bia no ede nyina besum de tiefo fredi agyeman opemso radio opemso tv ho enam kasa free
bepie mu Kumawu de tosu mienu na yegusu a ye no evitiase no bema tenase edi akoside ema ohwo omofre chichi ni benche nyina ba bechi abema ema no ade tochi afi ne edu efa tosu mienu na wo hwe afade ya edi kan efa na esika afade no asesa akutuntum ze Kumawu adane tum nyina ne se omo kai de omo nananom eyeye de bema Tweneboah Kodua de no ho bo afode ma asanteman kane no akayesa ena kaye konti sabre be Kumawu komo esa ena nananom etu atene a ne nyina omudi akire omoko na nananom amanyene biso aba omba beboa bema ne na di eye papa nantwe afasei tepa manhene obehu se owa obogu manhene ewa suta manhene ewa ha asunya manhene ewa ha ena bompata manhene omu nyina aba ebeboa bema ama omuno no adi papa nantwe afasei
If you know my hero, and I can see back home. Or 2 4 for no, not a blah blah blah. 4 for Bakulo. I hang out here. I am all now. I said, right now, I know what people.